So okay, my bit is Sudan. Na de ya o ye ni na de bi a o ye no a. Odwene ho a won ti ase. Say akwa we de ni Sudan. Say ngrofo de be Sudan. Beka say nye ye nwi no de be. Eno ne da be so a kwasi broni ba ye nyina dinanse e da so ho Sudan. Ye bla ye wo Asian Ghana Empire no. Ye akamfo ye ne ye to be say adini no. Ethiopia for no be ye nipa pia pai. Ene agyan. Oboa. Nti ye febe eto piafo wow eno ne Ethiopia still broni say ye bones and deben arrows aka ho na komfo ana komjenia odi kan share broni ho kom wo Ghana ana say akanfo mu no be twa niti sa komfo be no tuda na oba asene abusia na kwete se be ye adifo hone akomfo akesefo ene ne nyina hone akomfo akesefo aba Ghana nyina no hone do no afiri okay konfanochi echi no yewenya konfanochi ne ba ono so beka say ni root no firi asene no amu konfanochi ba pa ne ba pa ono so be ye konfo be fe no bresiama no oye konfanochi ba no ne maame eye ne be fe no doma akusi no ne ba nti konfanochi wale doma akusi ba konfanochi na se de doma akusi no oye konfo no di dom anim na onye hene saa bre na be na sante be kono na ne oye hene wo ho be fe no kire mesikafo akomfo no ne di kan ma basase a be si Elmina Castle 1480 to 1490 akomfo ne ma be nsase otankwadu a na wayi na America asante ayi ade bi a over the centuries e wo senka tribe a e wo Ghana ha nyina bia sua Empene na ka asase beburu ma refri krom hene abenti a oyira wa adwabo ase ne sente na behia se yabamre ne yamane ne titre yabakwasem a ene oman bia nipaku bia busua bia abose no yema ni kohopa na yetumi sua bibi frem na yehu yenchi bebia yenchi free ye ka Ghana no hwan Ghana ye den Ghana na so kire ne sei ye ba Ghana ye wo kasakuo bebre ne wo man yi mu so kasakuo be na ofiri mpane se na ekwa atanie ba ne gina ho one ne atantrodo ena nso ye hia e wo Old Burger TV so ye behwe we num nyina na ya do musuko yi mu adodo de na won so wenya wo chefa ne senti ye nche ho na mpane nso se anwene ete e wo mpane animu a ana se mpane animu a ebi nyira no ye nko na ye viri nkomatwetwe ne nyina ase ana ma wo hihia ya ne so tumfo andawroma ahoden wo ho Yankopɔn adom bibia ye bɔkɔ pa de rade aso ntoma no nso efe papa ye Yankopɔn ase na ne ntam so braninti ye nyina ye Ghana fo ye te Ghana bi obi kura mpo nim Ghana na bose ye ka Ghana na so kire ne sen yo meda ahwefo nyina me chia ahwefo nyina na wasem no ye mra so ye ka Ghana Ghana no ye dinia ebe kase Kwame Nkrumah ne de to man no okay e wo bra ye je independent wie na ansana Kwame Nkrumah ebe to man we dini Ghana no ebe kase broni so betu dini no bi okay na no so je Gold Coast na before Gold Coast no so ba bia akanfo ne be wa be firi ho ba ha no saa bia ye ne be firi ho Ghana Empire enti media historically no ene amamre ne ade no mehwa me gidi say yes adin no dada no ne ye wo ansa na ye ba ha no eno ane Kwame Nkrumah san kokofa ya wo de ba nice eno na to na koma so sa ne media magin kofa yinchi sa pepe sa ne media mihu no sa ne media mihu because akanfo nyina ye firi Ghana Empire no ne bae okay enye ho mum nya Ghana Empire no mum ne akanfo no firi na mum ye kokotena ho kekere ho a ye tu ho dini Ghana Empire nti ye ta ka se bi se Ancient Ghana Empire nti ho mum ni ye firi a ye twa white voter na ye di ba beduru asase wi so ti mi gidi se no an Kwame Nkrumah san kofa ya ye de o de beto man so nti Ghana no nte akoye kasa bi a o ka se wo nche da kwa nti ase papa Ghana bi mu se God has appointed Nkrumah already but it be hoso na Kwame Nkrumah so no sanetie to bi sa nya kakra no tumi aka na ye hwe ye nim se
ansa na Ghana ebe ye Ghana no ye nipakuo bi ye kasakuo bi na keka bɔ mu aye ma na ye Ghana kasakuo no ene nipakuo no ye ebe kasa igina won so pa ama enei Ghana aye Ghana no wadawroma ye ni kan hwe Ghana bakwasa nkakra na afi se nipakuo no so ye nso bibi mfiri wo ho medase se ye ka Ghana abakwasema untimi nka ni ni nyina ni chese ye ntimi nka ni nyina nanso ye da ye wo key areas bi wo ha ye ntimi njabe ho ebi te se achemfo satam no JB Dankwa no best squad no achemfo no afi Asante okay Asante for supreme major group wow time achemfo no per se beje independent be hu se wo se be ni Asante so ye de ebe kasa sa be no na bono no eye West Ashanti ana Western Ashanti ana kwasi Bronia be kan bom okay aha eye ade a munchechiri mu se nekra ye ntima nchima adrepam no ye be chiri se eye ya bono be ye West ana Western Ashanti no nti be kan Asante ana be kan bono nyina aka ho nti ye ka se achemfo no be hu Asante fo asa abre no ne be de bono akoka Asante ho san puntu nti kwasi Bronia ne ye ne sa dina ye nyina bomba ako but still no so na ye nim se ye bono ya na ye giti se ye bono tribes ni nyina nim se ye wo bono wo ho but mpuntu nti no ya akọ kan boma be ye West Asante na ye nyina ye bomba ako a na ye ko na ye wo nti me kan se JB Dankwa no a ye achemfo afi Asante a bono ka ho afi ba biti se coastal areas mfantifo no aha mpoanofo no saafo we nyina pre major group sana yensa yetimika ye independent ya nne that's why you sesi ai disa sabu we nom de ye wontimi nka Ghana independent ya obetima eyo mo ayi be de ba firi be ya de pa be boaye ane disa neti okay ene aba ne say na chese efunu nani abie yentutu na sere ne abasa saa nipakuo yi a wo kan imigidi yi pa se ansa na ye benya saa nipakuo no bia no efiri ba bi na baaye na chese bia wona bose enti ye wo bono ye wa Asante anase West Asante a na wo kan e na wo coastal areas no onso so ana achemfo no kwan fa so boaye enti ye ne kan na ye nhwe Asante se de wo ka se Asante pre major rule e wo Ghana said the yenya Ghana ehu wada Roma ehu abakwasem ne sen no kwasem benivo be sebe o tan kwadu kura na medical die man tanin nka ho se ya ba Ghana independent ya madi kan se na bono ka Asante ho se mpuntu nti de ye broni ne ba be ye ne sa na dada na ye ho nya na ente sa ndi broni ne ye ne sa ma Asante ne be ene bono no be ye baako nti ebe ye baako wo man no ne nchichiriye efam nti no bono ahemfo dodo na be boa be na Asante no kan bom edi dwuma ahodo na independent no ye akanfo no ne start ye independent no akanfo no ne start ye sabre no nti obati say Asante fo ne se Makati nananom kano Sagranti war ni nyina na ya ade ana akanfo ne pese be de be hu filipasi kokko nsem efi se broni no kwasem ni obaaye no nkwato nhyeso ene nema bebire a ode ba ya asase we so ha no na enye nananom de sabe adehye ye yeti ya asase so na wo ba ye no pese wo be detective ma ya de bia wo pese wo be fa ne kwa ntina ye ma be ne ya setena no ntimi nkoyi nti eteki saabre no Asante hena na be twatwa so saabre no ene bono ahemfo no ne mpanyimfo no binom se be ko atia kwasi kokko nti wo ba saa Sagranti wo ya ana se ne kan se Makati ntokwa no kra wo ba bono ha ahemfo bebere ko bi me ami krom siatre ye ko saa ntokwa no bi wow se ye kwakko atia kwasi broni ene ne nhyehyeye ene nzu atre ba ya cho
oh ntiatre ya start say ye mine na ye 1300 1300 dosha bonoman so ya start free so start mine free 1295 and within by 10 years and I have 20 years din chapter for so yes so yes start here nti how asem de da chi ye hwe na ya kan nti niema na nananom ne kwasi bruni bani mu mfa hansi ha no bra na yawo Ghana Empire no abrofo de som eba betataye na bebe de no na ye mfa ye tinje eduru ba bi ma nkramufo Muslims so de som bebe tata na Muslim for de ne de na se wanje ntuma ba no beko ento hwe African countries do bit to say Tunisia, Egypt, Bobo, Libya, Numbia, no. To start with, no number nye nkramufo. Okay. Oh, now be nye nkramufo. Nkramosum free Asia. Enti Africa de enka. Na ba nye wo. Na nkramosum ni ha. Na mbom se obate se nka ye wo kuro ya ye wo so sesie. Na ya ngia ntuma on ye beko. Onye beko by force kopem say obekonka nti eno ne nananom hwe ya hu se dabi nkrofo yi be haye nti pire bi kra no ya ne be ginaye ene be kun kakra si be kwane ya nanso eduru ba bi no na anu aye dene ne ko ba ya ne say this is Ghana Empire no nti sa abre no se be ya obu be hu say ampa na akanfo wo Ghana Empire no ye to ngrofo mienu bi dini a ne din da so wo ho na aba be peminde okay aye aman bi so wo hwe man bi ti se Sudan hun se ye wo ha sesi e ibetime anya nipa ba ko mienu bi ama na ba be fra ye mu a wo hwe na de ye a o ye ni na de bi a o ye no a o dwene ho a wo nti ase ye se akwa wo de ni Sudan ni Sudan ase o abeka se onye bunu ni bacho wati ase ndi ye wo ho no saa nkrufo na na be fe be Sudan a ba ye man no na ba de yo ne be ne ma bebre wo ha be ya na eye basa saa bre no onye ni bibiti se we ka se bia na obeye no on hada ntia ase me da ase na obeye bia wo ntina ase se nkrufo de be Sudan okay we ka se nye ye wie nwa no de be eno ne da be so a kwasi broni ba ye nyina dinansisa e da so ho Sudan kakra bi sisa firi ho na ye say de ne ya akanfo ne to ye bla ye wo Asian Ghana Empire no ye akanfo ye ne to be sa adini no aka ho aba be sinne wo san hwe din bi ti say Ethiopia for no na be ye nipa pia pai ene agyan obua opa kwa mo wati ko mura obeto ama na aba be twalo nti je febe eto pia fo etopia for wow eno ne Ethiopia still bro ni say ye bones and deben arusa aka ho nti Ghana for ana kan for ne tena sa be aye num ho nti se ne ye ka no ho no ne na ye wo se nyankramusom no a e bia nka ya ba ha nkramusom no ne ma ye na nanum firi ho ba be nya asase we so tena ye nti ye ba ha no a ye chekere bono man a edi kan no nipa be bisam se eye da abonoman no ye tena ha akanfo ni nyina betena abonoman so ha ekoba se wo yotuko eye hintasem pa na megidi se bere bia so a ewo se ye ma nema binom ye pa nema binom ho ntoma okay na nanom beduru ha no on se sa abia na nye a Kristo so masebo wa ka se be ye presby fo be ye SD fo be ye Anglican fo dabi ne be dele asase nsuo ene babosom mwatia ene ahonhoma hodo a bebe wo ho saa bre no nti bra ye nyina bebo okutu fa ko no ahonhom no ma nananom ti ase se asase ne da ho no firi ne tifin be pem na to ye no e ya akanfo ne dia okay nti e wo se be spread asase no ne fa ba bia e wo se beko na beko kwatena so nti danjirafo etu akono na bani akan bani abonofo ni ntokwa adansefo hwane achem akom bia okono bia ni na abonofo no eni asem
na mo meye ntiase a efiri Benjamin nom sa abden ho ba se asase ne da ha ni nyina no e wo se be occupy asase ne ba bia nte sa e beduru ba bi no kwasi kokko be ba beji asase ne fa bi a boso e no ne ma be koi na no de mri pam de be ka ho asem nti yes still a be spread ya na se be hwete ye ma sa abri akomfo ko achemfo mfante hwane abusuan nyina dodo na spread wie ye no still some no a nananom mpe some no a ama bani anka no still na kwasi kokko edeba aba be wura man num na komfo ana komjenia odi kan share broni hon komwo Ghana ana se akanfo mu no be twa niti sa komfo be no tuda na oba asene abusia na kwete se be ye adifo hone akomfo akesefo ene ne nyina yi hone akomfo akesefo aba Ghana nyina no hone dodo no afiri okay ne wo ba ku be fe no ta nana tuda o ya asene ibenya kowu meka tete ayi akomfo pa ho ase ne meka kire no ba be di animu kire niema course so abre no na yenya hu nyame ibenya tete tuda kowu ibenya ne konfanochi okay ono so ye asene ya ye konfanochi ya ono so ye asene on de din no ase nkwada nyina and ye dini a enam niema papa ni akwanjira papa odi gu akwani mu nti no obia ni bia te ne ho asem kwa ayi e fani sen konfanochi echi no yenya konfanochi ne ba ono so be ka se ni root no firi asene no amu konfanochi ba pa ne ba pa ono so be ye konfo be fe no Bresiama. Wow. Bresiama. Na no offer history no na offer Asante law and law and constitution na Asante constitution and their law na e catch that say Bresiama no a oye konfanochi ba no ne maame eye ne be fe ne doma akusi no ne ba nti konfanochi wale doma akusi ba wow according to Asante law and constitution no ayinta mo daddy abakwasa according to Asante law and constitution pese bi challenge na aya maba be ka ho asem you book e wo ho wo search ya wonza be ka e kire se konfanochi na se de doma akusi nti ba be kan se be kun doma akusi be ye ni se no nye ho asem ni ye ka de nanso no ye kire abakwasem asofo ne adifo a baba manim na mana ba betom nti doma akusi banku no doma akusi no ye kofo no di dom anim na onye hene saa bele na be na Asante be kono na ne oye hene wo ho no fe no kire mesikafo okay kire mesikafo ye mfa honto ho biri pam ye be kan ho according to Asantefo constitution book no kire say doma akusi neba na konfanochi we wale no ene wo ba onyini be ye konfo a be tu din se Bresiama ye after konfanochi konfo a ono soso ba ye nti ne me ka kwakosi ni se na nanum tane kwasi kokokokokoko broni nanum tane no kokokokokoko nti ne ko ba ye ni se brebia broni no be start se be ba ntu hwa Mfantefo ni di kan jibe what I say Mfantefo ni di kan jibe ana Mfantefo kra chi ne fa se akomfo no ni di kan ma basase a be si Elmina Castle 1480 to 1490 akomfo ne ma be nsase ena mpoanofo no coastal areas no chichichi ba ne be ye ya nti eduru ba bi na ya ye wo
down ha firi bono ko asante ne yi bia no na yempe asante fo na efeni say abrofo na sem nti mfantefo no kra abeji be no kra ne ye ne be nka vise be ba agi ya tamfo vise na ba kosem no wo se ye ma san krofo no ani ka wo asase wiesu a asase no be sei no kra so asase na sei ampa kwasi bruni ni mo de ba ye de minim ne ba be boaye dodo na nhwe so amwaye papa bia se de na no nim no sa na no nim no ameso make ka bi nti sa musiakuo we no ne sa nema yiwe no ne boaye pa yetumi nya asase we edisi wa ne me no mi no ya ba beto so a ye da so wo ha aba ne se ne ye hwe kasakuo a ewo Ghana ha ititire ense oba akan kasakuo no dɔso pa abono wom asante wom fante wom akuapem ne de ka ho nyina yentutu na srene abasa na yenta se bese panic na han ye hwɛ asante so pa yensu asante ho abakɔsɛm kakra yo me da wase asante ho abakɔsɛm no kwasɛm ne se mazi kanaka wotan kwadu a na wayi na America asante ayade bia over the centuries e was enka tribe wa ewo Ghana ha nyina bia sua asante nka mu die aida so ha bepem ne die wo tane die a no kwase mu na menim nipa wo so wo ye se wo tane a benka mu no a na menim nipa wo ye efisi abo be pa abo be yie eno abo ama wokɔ asante no a benema bebire wo ha easy and simple so de mabe ntimi de da bia mesre se wa ni nze meka bono champion ayi ho pa yeso yesre senka ye benya ade a ete sa na paja bono na mana akwa ni mu se wo hwe asante a to start with no bra na aduanafo ne domanom ne kumawunom sumanom nyina bewo asumenya no befiri akombet na asumenya no na ye ni kuro bia ana ye ni mani bia befe no asante ne be nchichiri ye be chichiri yo be start bet na se plan ye ne be ye nti aduanafo firi akombet na asumenya no ne ye ni asasante sabre no empire na ewo hɔ na mu oduru pa no na ye bono man ne di kane efiri hɔ a na ye akwam a domafo ne ni nwianom betu firi hɔ a bebetena suntre feni sen asai asuminya wuyi sa akwam no ne bono no firi hɔ a na ye to aso biem no na eye dangira na asante mbaye na yen kona ye bre ni dati akakra no say ne ekokoye to start with no na ye wo nkrobiri wo ho na ne kura ye frɛ ho say adanse ye kan adanse a oboase bodwesa anwo hwane ho area nu ho e frɛ ho adansefo no na beso ba unite kama ntina adansefo ni di ne ba ye frɛ ba asasante no nti saa nkrobi tse be kwae nom ne saa pressure ho no bia no na adansefo no ni di beso first nti adansefo no edi kan di o beso wa kwa ni mu kakakra ne danchirafo ba be twifam ni danchirafo nti ansa na danchire be di asante so na adanse adi kane adi beso ne danchirafo ba be ka ho danchira so be konka area no nyina na danchira fo ne doma yayi ene ninya no ma ne be wo asuminya no be kwa apam ifise na oya suro oya na danchira fo no suro domafo no na domafo no so suro danchira fo no nti be ya apam nti apam a be ye no ntokwa bia ni bentem se domafo pe bibia betimi nante ko ba bia be pe bia wo ekokofa danchira fo no so ne ya be so betim ba be ye ne be so be pa na apam da bentem nti
danchirafo no sane asumenya no ho eba nkuru na aka nyina so babaji bento sika ne niema dia nche ne asumenya no ntokwa baaye ne betu ye ne domafo ba sunsun treso di sabre ne nyina no na danchirafo nda so di beso nti bire bi duriye na ntokwa asantefo ne yese sedia amanfo si fa beye nkuanti no benka be hummum nti na ba kwa fense obiri yebua na ansa na obiri yebua beba no na sa ne beka se asante kumase akonwa no hena odi ka be fe no na natwimantwi ni a otozo mienu be fe no kobia amamfi ni otozo miensa be fe no oti akenten ni otozo nan de nana obiri yebua no nti obiri yebua no ne starte asanteman nkambo mu no nti o sha se o keka stools no bi bobom na nka be nyina ba kan bo ma ye baako na fe nka be so batimi akoatia batamfo na bra be sha se be keka be ho abobom na be so be mu aye dun batimi akoatia batamfo no saa bre no mu ne nana ohene ana owo saa bre no suntre so ana oye do ma hene a be fe no nana kireme sikafo one ne sahene a be fe no do ma kusi ene mpanyifo no binom koto hye ana se bene asanteman no a ne ba hya ase keka buma na binom na obiri yebo edi animu no na wa keka bia bom saa tam no de na enye ni nyina ne baba but na wa start ya na bi mo aba be ka ho nti eno ne ma obiri yebo ano be ye odi ahenkan ono ne start ye o start so binom de be ho baba be ka ho a na koso nti ma doma led by nana chiremesikafo kotoshe asantifu so na se be na asantifu kun ye na be kun ye no wo sa no mu no domafo ekum nana obiri yebo a be kun obiri yebo a be kun asene fo be hene a be fe nana yamwa oye aguna hene betwa so kun ofin so hene na be fe nana gamena akenten saa be na sa keka stools nda gbagbo munti no saa hemfu enu nyina na be wom bebe boa senka bebe kun atia do ma enti saa hemfu akese miensa wedie sanum ho do mafo ye be ho adwuma ho biamfa mujahye ankofie na beboro miensa na mo miensa ne ye miensa be moduru nze woni akura bi kokko a ye mfa enu ntu ye ho di saa hemfu miensa die to mafo no ekumomo wo ho be fa obiri ebo atiko ye nti saa bire no mu no na wo se benya ne obedi obiri ebo ade okay obesana abeto aso na saa bire no enam se na se na me kan na asanteman no ne kumase no ne saa bire na ye kwa aman ehye danjiafo asinti no na kwa aman hene ya no ye na obiri ebo ano ne wo fase a oni ho a obedi ade na be fe no osei tutu na wa akwakotina danjira osua ahenie amamre amanie nti nkronu bia no se unu bedi ade a ebedo be ko mo wa akosua saade se be ya wo firi ho ba won toto danjira man ase nti wo kono bere danjirafo idea be se wutim kwana abrofo fa so be tu Gaddafi no be man of visa free se wo ye Libya ni person ku be sunyande wo ba bi se Italy Spain Germany France ne England America ne ye free by say Libya for no be so free Libya e course also or ko school e was special area be training no nti obe free school no be wi na Libya man panyin na be ni pa bone
nti na sɛ wobaba bɛdi adeɛ no gye sɛ wokɔ dangyida kokoko sunya adeɛ acha ene ne nyina ya ho sa ana ise dia asesa sɛ deɛ ɛni hɔ biem ɛni asante hena no kokoko sunya adeɛ fi dangyida biem nti na ɛwɔ sɛ kokoko sunya sɛ bɛyɛ a ɔbɛba no ɔne dangyida no bɛyɛ alliance no mu bɛyɛ dene so what aseɛ nti ɔsɛ tutu kɔɛ no sɛ tutu kɔɛ no ɔkɔkɔtena hɔ sua adeɛ saa bɛ no ɔkɔ no nyɛ ɔno nko akwa ne kɔɛ ɔne bantima dehyɛ bi a ne bɛfɛ no baafoɔ amankwatia ne bɛkɔɛ ne yɛde no bɔ nnwom yi amankwatia yi ne wo na wɔyɛ bibio saa ɔno baafoɔ amankwatia enti baafoɔ amankwatia ɔne ne kɔɛ no bɛkɔkɔtena hɔ som yɛ fie hɔ yɛ nneɛma na eduru baabi no na dangyida hene ne nua ba bɛfɛ no abena bensu na ma bensu din no escape me kakra na ne ho efe o se tutu so fat na ne ho efe pa ti ya ahofetu ahofe na be ma so de wo nya tabu na fie one dangyida hene de hie ekokonya ampa so agoro dangyida hene ya papa se wo akwa brabesunya de na kono wo ba ya fie ha ne wo ababa ye sa de wi na sabi kra anya se one na dakake wa asana nyim na ka ho ne ma kire ni mba wo wa asana nyim na aka yesu ba kwasem bebi wa ne ma kire na e ma dangyida hene bopo one ne mpanyimfo se obekum ose tutu na yankopon no a onu nku a atiasefo ye pa na baafo amankwatia no na otimbi ono na no osoa dangyida hene na konwa ti oda konwa ne si ho wi a dangyida hene tena se na watena na anim nti be bopo ni nyina no be wi firi no ti ofiri ho ba ya ro se hena o anadwia ye ntutu so na se ebetima tutu so a ye se wokọ ba bi a hod ne kyene dangyida be ni hwe akwam nti ofiri dangyida sane kokotena akwam saa bere no hena na owo ho ewo akwam eje no feso se tutu so toa no ho nti ho ne bede nkra bra ne se na kire mesikafo a oye do ma hene akum ne wofa obiri yeboa akum agona hene na ya hoa akum ofenso hene gamena akenten sanum saba akopɛ ne domafo finish sa ahemfo mensa wi a bebro sa akra nti bedo se tutu firi akwam na beba no binum be akwamfo de nipa ahasa ne ma ne baaye na according to asantefo be law and constitution no otwero no nipa aduasa 30 timinim nokra ewom ebia na ye writing mistake but what I say ebi nso na original no so ne 30 no because documentary there menyi ni say be twero ya kyero sa me ba read the truth and bia nya hu say ye 30 bia na ba hu nti say ye 30 na ye 300 no so no meye mu hwehwemu ba me de ne na mate ene say na be ye nipa ahasa until say me be hu documentary na ono be kan 30 but what I say nti ba de nipa ahasa ma me nyusu dada na ne ka o say tutu ho ene konfa no chi no ho ma be baaye nti o be baaye no o say tutu be di ne wofa obiri yabuwa akonwa konfa no chi be di ne nwia nana yamwa a no ye agona hene no obedi ono so na konwa ai se konfa no chi nso be di hene yes obedi but then say akom na obekom yi nkonya da bi no ye hene di konfa no chi ni pa obedi na konwa be no nana yamwa no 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 so ye komfo okay no so ye aseneni tinka say sa abusua no bere bia no nanom be nam no ndene ntintiti mu abawo bi hu buwe a wodo ye bunoni nti wa ne buafu we hu ye wodo ya santini ne buafu ye nyina ye nipa baako akanfo ni nyina ya bosie firi faako nti ye nam no meka say na ya difo ene akonfo no asenefo no na ba ne be ye ntokwakofo
ewo yemu standing amia ne betumi kopa ye aduana dise ye fa na busuan aduana no ne ye asojafo nti wo chichiri kurokura age se wo pesa honhom no ayewa aduana no bi de ba wo kurom brepam ye be kan eni no hwase ne ntia kuro bia wo akwamhene se wo chichiri kuro na wan create aduana abusuan wo kuro no mu a kuro no enye yie ya saa net ye fititi nyina saa na maka de ato ho nti abusuan bia kuro bia wo akwamhene ya abakosem enyame ne metwere enyame ne mekan se ne tie ne ye ka ho asem nti ya nana ya mwa ne baba bedi sorry conference bedi nana ya mwa ande akonwa a na ye hene o se tutu so e baba bedi hene e na ofinsofo so beso besi beso be hene nti obaye no o se tutu no baye no on conference nyina na ahemfo a ewo ponho no nyina e ka kire ne se adwuma tie ne yie wo fa share asiye nie o share asiye se o keka nkuro no a bubom na ya ye nipa baako na ye so yatima akon atia ya tamfo nti wa ba tuaso eno ne ade ampese nka ayi tribe bia asua ni ye jai tane ne ahoye ya ni ye timi chichiri ye kuro ne ya man na eno so ye fe ebisa ade akra bi ye na ye fa ibesua mani ye yie ba so se na me kan mu da ho se bi ya ade akra na fa utimi sua mani ye yie anambodi nti comfort yi na o se tutu ba ye no be ka che ne se wo fa she nkan mu ase wa ba bla beto aso sabre no yang tese bi be kan se an ye ne sha ase nti oni ho a mu fa mam be nyina be ti ase ma the youngest chief na say yi a oba no e ba be lead the oldest ones a na be wo ho e no kire determination na grofo na ye say e pese be puti abatanfo ampa na me kan se mu da ho nti owo no so bae afi nkuro ahodo a na be nyamma meka ho no o sha ase nante saafo ni nyina so what ase na konfanoche so e pre mejo uro wom be sha ase keka be ho bo ma afi de be mu baba be ye duru nti be mu baba be ye duru wie no e ma konfanoche ene o se tutu frɛ nkuro na e wo ho ni nyina ka kire be se owo ntokwa mienu ni sinani so saabre no wa bedi ne wo faade na nsa ehwie ne wo fa moja guye no opese oto saa nsa no so were ana ngrofu abene ne wo fa wa hu se wan ya mwa no a conference bedi na de no domafo ni ku no obiri ye bo o se tutu so bedi na de no domafo ni ku no disa ki leaders mienu we bia no wo yawo mu e wo kwane adomafo de be nanan maye de afaso nti afi wati ase ti be ne be timi up na be frɛ baba ka no ka ho na o kan Asante constitution na konfonoche de sword afena ese asojafo no nsema ne wakantam enam kon na omo bekọ no do ma kon no okay o de hye nsema ne wakantam se eka ayi babari tuokura bo na wo moja no nyina nsae ma wonya hu se wa ma mfa ye ya no nya adwuma sori fa moja hye ko na che se go for it ye na be nyina be soe ana be kantam no wie na fe conference so ye ho ne ma na bebetua domafo no wo sunte so na be ba no bra na ade asa na be ba no bra na ba ni zo nye den na be ho so nti be say be call no ayi night na anadwo na domafo no kra ba ni na be ho so no ba ni be ko sa ma ade chinye ma ntokwa no to aso sa 7 days be ko ntokwa no nenson
ba bia na ntokwa ne gina mu na obeto aso na me say obi be ka say me nka ne say obi bi sa say ande ntina first na ntokwa sa eye ntokwa no na eye yemia no ma ye moja baako akanfo ye moja baako moja baako pa akan moja baako nti wa wunua onya ba bitina opeso fa ni nua de ne ye akwa wa okay na obesha na se eno ne ye hawo na ye ba be wi a wa futuo bi de be ma kakra senka bra asante chichire ne man no nyina chichire ne kuro no nyina wie ye no ne ofra hemfo na aka ne nyina aka chire be se ye mai ye ntabama nke boaye chen se na opese ofo no a ne nuanom de be ye nkoa sabre no kana ye gotumi se ye konka beni konka ayi ba bia nations na gufo na twa ye hwahia no hommom ne wo senka na akanfo no be ka be hubom e fight sa gufo no na mmom no ye de no to nkyene nti ye hwa ye se afia pifo be do so kyene bia kroye wachi namasua ana dumasua na fia pri hena ageda fia pifo ba hokontia dumasua e wo senka ofa dumasua ka ne ho no de ne ho kobbo dumase de ne ho kobbo sunyane na nka ye bia be hwe baabi kodivuan baabi koji ho asase be ka ye de ne ho no ya nya ne sa e no de ya hwe ase mba okay nka na akanfo no betumi awuru the whole Africa wow yes wo hwe tumi ana ekura ye no a ene na akanfo eye mema pa enya senketwa na nka akanfo betumi agi Africa nyina aboso wow but ne ekokọ ha ye ne say sunyane a opeso force no ne kira ako na oje kira ahye na se kira opeso force no ne wanji pon ndi ye wie ye no na ntokwa abayemu nti won number bi kura untimi nka se wufiri ha okay ana se wufiri ha se na saade no so no ewo na bose ye nti a ekokọ ba sa okay ye be ko ho nti de to a okon no so nti bebe to a domafo no night ibeka se na ye anajo na be kun ya ma de chinye ma de san chinye sa na makoma nson non stop na ntoko okokun aduan toko amasa na wajiwa gina yi aduan na ntoko de aduan ni ba ko pe so de gina domu na mo se mo ne be kun a ansa na mo bu sa nipa no nkun ano na mo prepare ne mo wudoso sa ne eda ho fitete nya me ne meka nti opon kro bebreba konfanoche ni na osetutu gada ye nyina de baaye no nkro akoma be se 17 abe de band kwa no be kun 7 days no ne ekokọ ba ya ne se ba bre obi abre bia bre sa ntokwa no me da ye be bie ne ma so no enche da nuruye da ye be bie ne ma so no enche nuru na ye bie ne ma so ye de wa ubukwa wa wo twere ne ye de be ka wasem no ani ne be fa de bie ne ma nti do ma ntokwa o ne asante kun ya na o se tutu aba be kun sa ntokwa no ye second war no asante do ma yi do ma ni asante ntokwa second war na sa be na o se tutu ne konfronti ba no asante fo ntimi nka se bedi kun no mu nkunim na do ma fo so ntimi nka se be so bedi kun no mu nkunim okay na so mo be kote okay ba prepare ba ye ba na asante fo no be sankoye ntina ntokwa na ba ye mbrenu what as ye ntim mbrenu no na do ma fo no ye se e wo se betu firi ho be dia atutuna de be ya de ti bentina ho ma se kwa be hwe se ni ngufo si keke be ho bubu na ba ye dodo na ne ye do ma fo no ya pa kura ne se ono ani nua kumawu
ɔno ani nya kumawu ɔno ani nya asuminya ɛne aduanafo a bɛwɔ ntamu hɔ a bɛyɛ mogya baako nyinaa no ɛkɔkɔ hyɛ asanteman dom num sam ba bɛkuti aba bɛmia di ne aduru no moma yɛ ngɛdɛn moma yɛ ntoa so na yɛ na afi gya hɔ yɛ nkɔ ne bɛtoa so firi hɔ ɔho nti ndɔkwan deɛ toatoa so nti yɛka asanteman a hwɛ kwan a bɛfa so a bɛka sɛ ntɔkwa nti yɛnka yɛ ho mmom bɛte aseɛ bɛka bɛho bom na mi ntwa no na kyɛ sɛ yɛka asante a na bɔseɛ no anaasɛ yɛdi no ase kyerɛ yɛ ɔsanti na aga nananom ka nsɛm yɛnu ma memfa baako mɛmeka ho baako yɛ santi sɛnea meka yi yɛnka yɛ ho mɛdɛn mmom baako biam nso ɛyɛ dini a dankyirafoɔ de frɛ bɛ a ɛne asantene nyinaa sɛ ɛne sɛ ɛno de sɛ berɛ a na asante anaa nkuro no nyinaa som dankyira no na kwaman a nana obiri yɛboa nana kɔbea amanfi nana oti akɛntɛnnom bɛdi animu no bɛ nneɛma a na bɛde kɔsom dankyiraman no na ɛyɛ nɛteɛ bi bɛfɛ no asa nti ayewa a yɛtwi mu adeɛ yi wo ni nidini paa bɛfɛ no sɛ asanka asa nka nti sɛ woyɛ ayewa no a woyɛ ayewa no a nɛteɛ no a bɛde yɛ no bɛfɛ no deɛ bɛn asa nti wode yɛ saa creative no wie a na bɛyɛ deɛ bɛn asanka wate ne meche ase nti na asantefoɔ no ne bɛte saa nɛteɛ no de kɔma dankyirahene na bɛte kɔma dankyirahene a na bɛde akwa dankyirahene na hemfie sɛ bɛba bɛhyɛ fa a asantefoɔ ni na ne bɛkwa dankyirahene na hemfie ne hema fie ne hɔ kuronum hɔ siesie kuronum hɔ nyinaa nsa na afahyɛ na yɛde aba so nti dankyirafoɔ no frɛ bɛ asa tefoɔ nkurɔfoɔ no a bɛte nɛteɛ de ba no nkurɔfoɔ a bɛte saa nɛteɛ de ba no asa tefoɔ ne bɛnya asantefoɔ anaasɛ sɛnea yɛreka no santi yɛnka yɛho mmom saa nneɛma mmienu wei nyinaa no yɛ abakɔsɛm a bɛka kyerɛ me a mehwehwɛ mu so no asantefoɔ no aso gye tum sɛ na bɛte nɛteɛ de kɔ ampa nti saa nneɛma mmienu wei ne yɛ abakɔsɛm a nananom ka kyerɛ me fa asante dini no ho nti wo bisa ya na saa na nso so teɛ nti nkamomu ne de aboa bɛ over the centuries no bɛti nka bɛ ho bom no nkura na edi bani no bɛni bɛ nyinaa koe a asantefoɔ nkamomu nti no bɛtimi gu dankyira ahenie a ne dankyira ahenie no ɛnhyɛ da ngɛdɛ ɛnhyɛ da ni hɔ a sɛ nana ɔsɛ tutu nama nti abɛsoa kukuo bi bɛsoa kukuo bi bɛfɛ ne dwete kuduo saa dwete kuduo no a ne din de dwete kuduo saa adeɛ no bɛkɔfa firi dankyira bɛkɔfa firi dankyira ɛyɛ dankyirafoɔ deɛ a bɛwɔ silver gold bi no wɔ hɔ a silver cap bi no ne adeɛ bi no wɔ hɔ a asantefoɔ kɔkɔgye firi adanse bɔdwe saa ngo hene hɔ wate aseɛ yɛbɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a asante nkamomu no boa bɛ ma ne yɛka unity sɛ yɛn create unity mfama yɛ ho a aka yɛn musuani mu bia ni hɔ a bɛtumi aka sɛ bɛyɛ unity kyɛne asantefoɔ yɛnhwɛ wɔ yi asante nkamomu no wohu ne sɛ mmerɛ kɔ animu no ɛbɛtumi atete bi abɛn paa sɛ ntete mu bɛba abɛn deɛ ne ma wogyina so a wɔka wɔ yi abɛn paa na nneɛma a ɛrekɔ so no wohwɛ bono kingdom a ɛbɛbɛ bɛwie na nakwaakye ameyaw mɛbrɛ meboa na nakwaakye ameyaw pɛ nso a asantefoɔ no ne ba bɛko ɛbɛfa no de ne kɔ no
Kumasi no na ewom se na kingdom no na ewo ho de nanso na kwacha ya wa ye niam ba ku mienu de ma kingdom no mu atete nti na ewo ho dini keke nti bra asante fo pese be ni bunu manso kono ye won gro bebre ho banko senka na ye tete brem no we nkrofo bi aba se be ni asante fo be ko nti asante mra nka ye won gro bebre ho anka benko ebia ni buwe ni ntia enye anibie no ntia nka momu na funu binom okay efi se wonim nka momu na aye wo ho no se wo hwe wo hwe binom se yenuanom asantefo no fekuo no binom binom a binom call as a confederation wo te ni binom call as a confederation binom so ba ne be kwe se be kwa koka ho amaba ya ade ba nne no wo hwe bibie ade no a binom anu be ho se be ka ho if say be treat binom te se nkoa ba jo wa kasie binom ho a be treat te se nkoa do he te se kro te se oboasefo nom oboase enclave nom ede ko adanse nom area ho nyina efam ho akọ mampon kumawu nom ne asuminya nom agogo nom bia nko bebre ho a ne ban be ho na wo ka se mi se bi mo ho etitu omo te se nko a sesen se ebia omo bosom kehire omo koye enko adwuma bi enye opim bebre but ahemfo na wo no so no bentiti be equal okay enye equal equality no nyepe nti ama bebre na afa be ho adina me kan ebia bebre be di matem die na so reality no se ye kwa ahemfo no ho maako na ye se nne ya bie dane wo ya to ho wo apese wo yu hu free asante nka momu no bia be san yes ka be hu ba kam ahweka nka bia ko nka anka nipo be kana yini ho free mpa ye bantuma nka bantuma be yini ho ntem na de na wo oh nka bantuma be yini mi se na me chere nka be de na be jai e bi se nne no o hene no rada no aba be je king wo asante fo no so abeye overall but beginning no nya sa me be hihya ade no what I say ono de ne ono ne baaye ni we baaye ni wo ye leader ya tikuo ni ya tikuo no wo do company ba wo di ni company ba ne ya ye no no joint stock no ni ya be yiwo say ye president ma kuo ni na ne ya wo members wo e was so to say wa mfa buo ama members no na wa anya yi members na timi ye bibiti yawo equality respect ne nema bia nkronu bi nya no o mo nsanka okay ye be treat bi no bad pa jama se ade ni mu behwete no ade bi be 60% na se sia be hu ne ye oyi nanim o we hu se ye gabe se ye kokofu se ye kumawu se ye mampon se ye offense se ye de ben o ro hwe kwana offense fo ba komiasem kwa ba hwe kwana be fa so react ye na a kire o se be nyaade no kwa be betwe be hu afi na o hwa eno no eye se be ba ne sa sa babua ade mama masere sa se eye nkam mu na esai nti se binu ba aka bia ye tinsem o binu kra se tanyino de mu kra no wo ka se nje na wo mfa okay ti sa ne e ko ti se be ka se nje na wo mfa ne wo no de ni mu dia ne be ya ne se obetwe no bi gon ne ntokwa bia magana ha ba bia tokwa bia ma han wa ka se man ko kan ho a ye be kwa kokun na be be yem se bion atem di na bia dia o te ni fie ntokwa bia ma okay old bucket TV ni madawro ma yesu abakwasem apɛ enoma binum abɔse
kwan ye fa so nya ya igusu a yesua nti kwaso de akire sɛ de be ya onua bi nso benya bi esua na wate nsɛm bi asenti na wa hya ma nsa aka wani agye ho ye besere na wa like wo subscriptions no fa ka ho sɛ de be ya ehu sampa wodi akire pa na bibia nso to mu a wonya bi esua o comment nso me ma ne nkɛm fa ka ho na yɛn nyina no yɛn kɔso ansua biribi ɛwɔ Old Burger TV so ene ata crying na ata crying a we historian ene ehia ya yesua ana yesua abakwasem mahodo ewo ye pramakese ye mo bia mo ene hwa enya ado piao